Yɛda mo nyinaa so sɛ da ne da mo kan ho ne de nananom nsɛm de besom mo. Ɛno so yɛda foforo twede mpo Nyankopɔn de ama. Ɛno nti yɛatena se. Yɛde nananom nsɛm ne de besom mo. Yɛ nananom nsɛm besom mo de anase yɛbu hwee ne yɛde yɛni akyere mu. Ɛwɔ Asante mantam yɛ wɔ he yi. Ɛyɛ Lands Commission. Ɔmo aso yɛ ne yɛ kɔi. Ɔhene a sɛ bi wɔyɛ manhene de ma Asante Akyem Dɔme Abra. Manhene na sesei. Ono ababa ye board chairman ede ama Ashanti Regional Lands Commission. Ene na basumfuo no wo mopa ho entoma. Na osofo abede e kira wono ene hwefa agudie ene obade bobre hu nsem no. Ono ebesi osofo a wono obesi ne soafo anemu. Ne no na ne kasa mu no eye Honorable Yusuf Suleiman. Wo kire se empanyi foforo na sese ya pa wo Mobile Lands Commission board members no ade say asoafo na na say asoye no ebi wo nsem e de yama won se ka Lands Commissioner na nso mudwumede a won die no so mbehwe say asase bebi a asase wo se ye de dan sie bebi wo se nsuofa bebi wo se sebi so sebi nyado ye tete mi ehwe mo man nchechire ne kan kofa no ntoma pefra no nyina Lands Commission won asade wo ne town and country planning eno mo kan wo bon humu eno maye nso so amano ayeye ena nanana mo nso so ensase ton se ton sase baako ensase asase baako ne aton de amanipa mienu me ensa no nso so no eno so ne nyina Lands Commission asade eno ti so okoto asase firi wo hene bi ho a wo de ene so de be kono ho akoy registration ensase ahodo ye hidi ato honom de ama sabi aban ese amamumu no ade achi ade sa no oman ne kwa na ekonanimu eno nti in terms of infrastructure development no asase so a na yebesi no ene ye hwe ne mahodo so yekoso wo memu a eye galamsey ene sabi ne mahodo yekoso a ese yensase ne yemfudi no nso so no nananom asade ena afenso yo memu ne nyina nso asade ewo mu se emra na kekere nananom nsa gu machide ne nso so no tumi kakra bi no aka no wo mo ebetimi ede aka ho asem eno nti Honorable Emmanuel Amakofibu a eno de ebra na wo pampanyufoi na sabi wo mo eba be dinse aka ntam se dwuma wo mba beji no mo de baba besom Asante man ne Ghana man nyina no eno dwumadi na se no de nsem bi nyina tujwa won egina Lands Commission sabi Constitution mu 1992 Constitution no oman mu mra kuni ne boye ho ban no ne fan ehwa asase ho nsem so no eno no mu gina so asabi omo edugu board na idekan no na afen so mo de ete board fofra won de baaye eno won kire se niema ewo so mo de gu akwemu no won ahyehye ne nya na emom de wo kan se de yero santos hene esi ama Asante memu nsa asesem de wahene ni tumi so oton asase manipa mienu na afen so asase no so moto no mu sidan so a ekwan go se dedemu de ye nsuo de ye gya de amasu de do kwan so de ye gya de amalore kwan no ya ade a aboa ama Asante man so nkyekere no kwa na ekonanimu na afen so aye finto obesre se amaya hodo aka no so ene mantama hodo aka no so wo mo hwɛ se wo nso so ebesua ebi na dwumadie na ase no so enye sebi wosoafo wono hwefa agudie na afen so ba de bobremu nsem nkwa ne ba yo Asante mantam soafo enso so sebi na wono so eka dwumadie ne ho a wono so de na no de sem etu edwa na enne do ye president anaso ye chairman de Emma Lands Commission won board no Ashanti Regional Lands Commission board no eye bafo wo so bediako ono eneye asokore ono eneye Asante Akyem Dɔme Abra mahene ohene de yeka ne se mu ene kon bafo sebe enye dibre nko a yede ama no eniye se ye National House of Chiefs mu a steering committee waka ho ebi ena afen so eye judicial committee ne so eno so waka ho ebi ne se ye National House of Chiefs dia modern bo a wo bon ho no mo ne dwuma wo di ne dwuma so a wo didi abo Asante e de ama Asante na afen so Asante Akyem agogo no ne se ya de se eso ni yi pa eno nti se Lands Commission so di bire yi aba be ka ho no na e kire se mpanyi se be kwen fata no a na e fata no e wo akono ankasa na je se na Asante Akyem Dɔme Abra mahene efi so wo bedi ade no ne niema na namuntu ene sedi wo setoto ne niema no eye kwan pa
Sabi ede mfaso de yedi ede bre na manfo wasante achim do me abra na afen so eye asante memu eno nti wo hye ho bo se ba waben wondo wo honum se da ne da wo so akofuna mu wo swai de kire wo twen pompon so swai de kire yero sante hene no wo ka kire ne se wo baba besom esuma ne nananom som sa som kro na no beto so eno nti se di bre ti se so aba beto no a se de no wo si som kane no ne som na no ba be yirimu na wahwe ma pepepe yo ne asomdwe ma panso so etimi aba kwan a nhyehyeye wose wo ndi ye adwuma ema se bi board no so tumi nya ntuma pefra mani monyam kese ekọ edema se bi kro be refi asante kotoko hene ene asante man no eno baba behwe no adi hu dwuma na afenso so bibia so etimi atoto na akwemu dwumadi na se ne yesu yeko bia ye dia babeso mo enti de ka ne se bafo onkaso asante achim do me abra enkaso asante manso enkaso mo eni adwuma pa waye amane ahefe eno nti ena sabie so sabie nyato ebi nso so babeka ho ebiona ne ne so wani monyam hye no da ne da onuma pa no ene di wani mu a ede wo ekro medin ede ma mefuose otwede mponyankopon yadoma ebehia makram